atwa mu be gira me nanso e de abamu abi a owu ye tutu nanim a ye frɛ budo budo e wo KUMASI a ye kunu ya tutu nani na tum se planting as a girl bi na obeye ya ye kum bre ya na ye huni ti huni na so oni obi osika semiti na ye kunu de bi etwentu makofa emu nchiri mu ankasa me de ba abesum ewuo no sania eba ye ni eye budo na danfo ankasa ni oni ne kansam tirimu sempa ye friend JJ te say budo benya sika sembia woni ni de hu esawoso enti one eye JJ di nkomo se sika bi enam kwan so ba so wono ankasa obraze o chate o computer so a na sebi na dwuma na ode fa onya ni sika o ka chen so ogu sika semi so enche this week ya ebe na sika no so ba ye no aye yonko papa enti o ka je eye JJ se sika no abelandi a te so ba be ye na japade project bi ededa na nim se ne ebe ya sika no wan se no de ye japade no when na JJ fan ho process madam fui nya se sika ide na o se me pe kwan bi so na me gene kra efini 70 JJ ene sa abaywa na one ne ye kan no wasam no ene boss apon no din intente di na chiko no fia se abaywa na bie eye budo dan ma eye JJ owura manti JJ ankasa na dise kan etutu na damfo ye dise kan wo ne kon ho ne ade na ne ma ye chi eye JJ no osesa eye budo ATM card ne mobile money nyina ne ade nyina age se wodi dwane na odun krakram wo ba bi wa short fuel pe car na wo fire no enti odi eye budo mobile money na eto na auto petrol 200 cedis no kobo 2000 Ghana cedis na che sika no abroso enti eye sales girl no ka kire ni sika na abroso na so on transfer embra sika foforo so kwan ya ye fa so edi eye budo ewuo na chi a nkakra ye hu ye se na danfo JJ na je ne nkwa efri ni se me so yenti adansefo ne mra sesia no di akwasi budo ewuo no ayi akwasi budo na danfo pa eno no wane ne bokosu atafre night club rich ebe ye free sesia mame kabi mame na danfo no a wane ne bokosu ene tafre na ufri eye akwasi budo yifi a obeka mfie mako enan ansana waduru ba bi akrache no ete na ne din ya yen saka e fa ne JJ tienie onye mempanyi dada na wonye enyo ono a we JJ budo yi adamfo no na budo adamfo pa no a obafie ono ne to ne se noamenim no me de kan ka kire efiada no na de ba ya nyina ne se rich afede obetimi di mfonyine no atoso e de amaye JJ aye akwasi budo yi adamfo pa no ne bokusu atafre FM de ba nyina ne se ote ya medika bo 9 billion bidin dana kachi ewu ye de ba nyina ne se owura yi ayakwasi budo eka kire owura yi ene ne ge ya ge no a o ma me ka se ne mpra no wo kire ne ka atwi no according to investigation ka ye ye kire se aye JJ kura na de sa oba no emba akwasi budo no o ka kire JJ se ka ya wo gina na papa ne ka se akwasi budo no ka ba ko anu waton asa na kwota elantra no enti o ka kire ne se o wasase mienu tienie o wasase mienu e wo ho no mu a wo se da won sinwie but sa edan no ene sa asase no waton no 9 billion a okokọ gisika no sa da no ya wada no eti na eye sa JJ enim se sika no aba bedu enti ono oba no aya adwene according to gatherings ya ne aye eno nti anadwono a ayakwos budo yi eche oba no ka atwe no nya no na we no so bon kontene wo ntam ho san se eye na se ya na omo so ewo enti anadwono wa mpawura dam no na kwasi aya JJ ekọ dam ho wo be chanu se me se omo kwa dam da no ya mu ani owura mu se de obi wura ono ankasa na dam no we che se mani kromfo ene ba ye no na wobra wo ko fie ho no mu no enti e ba no se omo te chire ene ono kwa ne ko ye omo te chire owura no omo bono no de ba ya ebeto dwa se yeyi nene no e ma ne ba mu no se omo je no ATM card no je ni mobile phone no ombusa kwa budo se mobile money pin code no ayesai budo se on kire wo ATM card ayesai budo se on kire eno
ɛna kɔ ba sa won kyerɛ de a ɛne yɛde se kan ɛbɛbɔ ana ɛbɛtwa wo akwaya sɛ me na alaji tia yi na alaji me bɔ ntan ha sɛ mekunu ɛbɛyɛ de twɛn so bɛgya tum sɛ ebia metime kunu eti budo yi ɛne mo twɛn so a ɛno ɛna duru ba bi no na budo ahu sa kachi a oda so yi ɛna ne nkɔɔfoɔ ani abere eti ɔmode se kan twa ɛna ni asesei no ɛhɔ ɛna yɛ sɛ ɔbɔ password ne baako ɛde ma no ATM deɛ no eti later on no ohu sa no ɛde no ɔbɔ eduru so ɔbɔ mobile money deɛ ne wie no na sɛ makunu kura awia ɛnesa ɔmo wie na ɔmfa laptop no kaa ho no metu ne kaa no ɛde kɔɔyɛ anadwo no a krakye no antranta mu hɔ wɔyɛ n'adwene sɛ ɔmo ba ɛnkran na ɔmo na ɛnkran kwa so eduru ɛgye so mfimfini baabi filling station bi ɛwɔ hɔ Akwaba kaa no kɔ FM. sɔɔtoe ɛlantra na esifie no utia tienie yɛmmɔ swame posifoɔ yɛmmɔ mabasosiade department na yɛmmɔ BNI foɔ yɛmmɔ mabaso ɛwɔ dwuma so ma yɛ ne ha kakra yi na no ana ɔmo du filling station hɔ no na ɛwɔ sɛ ɔmo tɔ fuwa adugum eto ɔmo tɔ fuwa no 2 million ɛwɔ hɔ na sika paa enu ɔmo ho nti ɔwɔ sɛ ɔmo transfer sika efiri budo phone no so ɛde ma mobile money wura no ana mobile money wura no so ka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo no ha no ɔmo nye mobile money but ɔbɛtumi asɛnde ama ɔno a attendant na de ɔtɔn fuwa nankasa de a ɔbɛtumi agye ɛna ɔso yo ɛna bɔbɔ na mama me na mensɛnde ɛmfa ma wo Akwaba sɛnde a FM. mesraw wodi bi ɛbɛto so ɛna ɔso yo sɛ 2 cedis ɛna ɔso koli mede bɛto so ti ɔbɔbɔ namba ne ma no no ɛna wɔsɛnde sika ho mepranti wɔsɛnde 2200 ɛde ma wɔ mu ɔna sɛ wɔsɛnde 202 ama obi a ɛyɛ 202 ɛna ɔsɛnde but ɔno kɔ bɔlu 220 ɔsɛnde sika ne ma attendant na no ɛna ɔtwifa so ɛna ɔkɔɔyɛ ɔnsɛ full attendance ni bi wɔ ha sɛ total 2 total 1 ya train wɔn etu wɔn no wɔn di ne korɛ yes eti ɛba saa no ɛna ɔmkɔɔyɛ no ɔfrɛ number no sɛ bra si ɔfrɛ si ɛyɛ akwasi number ɛfon no so sɛ bra sika na wɔsɛnde maame no instead of 202 no aburo so o sɛnde 2002 no so ɛna sɛnde me balance no pama saa number we ɛna ɔno bɔ ɔno ane personal number ɛde ma lady no tie nie yɛka kyerɛ ɔsɛ yɛte kurom ha na yɛ ka asɛm a asɛm wonya no baabi antie asɛm wei si yɛ no yɛto kwan bebree but ne bibia ɛne yɛka ɛwɔ prama wei so ɛna ɛyɛ saa owura yi ma ne number personal number wɔde kɔ atwa ne ho kora bi te ne gang ne ɔno ɔmo nam no Ekuya ntwiwa na mde nsembro makra